betire nuro bro be 1000 no mahu se wo ye konfo na wunim hahama sabio ete se de wasaka poma no wanwam wudi agoro efisa akom ene aduro yenkwati aduro mra ene habai so nya na wo wirem habai be na akwati dia besa ya de wunim de so oban ne kyerew se wati ahai bi dia ye fe no onyamengu na mewu nyamengu ene mewu sa habai wo se da onyankopon bewu no sa da no nso be dey obewu tie ne ye we ya agra na agra no se fin kan na posa na do shiretum na udwale a ema hote ema laki twabode habai fato from say pani gina so emoja no a etu oba no ebe twa twans ye fe ne nsensan na ne din pa ne fe na abrechire bodwese no bema ne ho aye mmere pa ne dro pa yeah adese mama mamu nyina ha wo mo somfo mo ade nyina na o ya de Kesse ni konkro ta no Okomfo na mesane mo hia bi ma de a che ba ku bi ye di kan fast na mo twedi ampokwa me je boss no boss ase o to so bo wi o bo humbo ahamba no bo anom so aduma we boa ye da so te ase ketema da bodwo mo jadi e mo afiri sa ye ni sabia mu sabenya lo tamfo ka nipa da sani nko na nkiawu na bone ato ye ni biase ato yo ha nkodua abebresa afiri abeto ye na so aduma nkoma ntie da so te ase da nyam kopon ase ye gina ha na yikitua bi na ye besua adesua ahama oduma nkoma bo ade anim se ye bedidi ye benom na anu achi ne ye be yale to nyakopon bo hama de mai enkane no ukofie bia achi mfiche be kona hama isisi wo ekom de o na didi na nu achi o yale o yefunu yo ya o tie dro oposa ya onu be ho ato onumbi o sabi o tuabi o dibi so ene enu aye bobo yi asai hama nyina ye kan nu aye bobo ene enu abrofo de abaye a ye de hibira yi ene mfiche wunya hwe eduro bia wa mfiche na nkankane no wo yale ya ofa akira na habaye wo hano watibi emfotie ene mwa e fertilizer asase na ma asase no ho ye den eye kama ye nya no baye ne niema ne nua nubula ne niema bi firi asase mu nyina no enam spray ni nti no ahimbi enyi nyina ye hwa ade tamo fie ne egina yo hwa hai Tamia we na obete se so obi aba YouTube WhatsApp ne na sefo ne Instagram ene na sefo abefo ne ma aba yese Tamia we obi kura so di hwesumi ase na ye de yi eduro bia wo ne dwuma edie na emom no ya wo ho akade Tamia we sabia mu sebenya ado ya posa dwale ye di na ye wa eduro bia nananom hemfo na nananom Okomfo ye de yema omudi a ye fe no Tamia we aduro yese me kwakodi Tamia wu no akodi na oho o tete hama no a wo perform yi saye wo niam ahodo bebla bepe eni no bi na kade bi abagni nyankama de abeye ye de abro no ma echi edro no ye de okra echi ye de nantwinam echi edro no ene ye wo de akoko tuntum akoko kokko ye de ye ne ye de chi edro no ma wudi a obi bire no opa okra na usunsum obenya woda eya hemfo edro eya Okomfo dro eye obi a oda edoma no mabusi opanyi fi se we do bekọ na sori we do bekọ ne malam we do bekọ ne Okomfo we do bekọ adro so obi ekọkyekyere obi kopo onim adom obi ohu de mekire no nti basa ye kyesa adro ma bi a obi epa okra na usunsuma ye obone a onya woda Tamia wu enkofo keka nsem bebre na ade ese na ese ewom ye de nyankama de ahodo bebre obetuma twere obi din na de ese de obi amanfo keka no na din no twere a ye wade nyankama de abeye a obetimi de aye a se nipa no beba no ho ahyehye no ana ebeka no so ate ase hwe Tamia wu no hwe onyankopon ade a waye hwe ya to ha tais afa ha hwe tais de ewa yiso ense hwe ade eduro bi e wo hayi enkwala bode menim se mu a mo wo achichire ne benkyereye amanone muhunu bi ache muti bi ache enkwala bode first mfichire obenam ne nam esamo prekesin na enkwala bode yi akwala ne yafunu ya ne ya de sa no ya de bi antimi ntran ne yem kafula meseleka kwala bode yi o ya de dwale ya de sa ya nuanom ene sa no wa nyina ayira so on se ne bode ni o na haba na aso no ti nkwala bode enka ne ufa mfichira na abu ene spray enu aye bobbo e de hyiwira nyina ahye no duru a wo mfichira nyina so hunu yen hwa de ai oduma nko bo ade bo ade tanu fie hwa won ade e wa hai yen hwe a highway
ye fe no guakuro ukọ broma mu a omo fe no buakuro sa habai eye niam ahodo bebre wotime de fra niam bi ye semena dwale na ye guakuro no a ebi ye fe no guakuro no amanfo bebre se eye abaifo ahai abaifo ko obi yire ne bayi adura nwumre no otu a abaifo no otu de so ne bayi so no odi atu na meka niam eye kire wa wo se sim fichire tano fi arese bia besie eye anwanwade enkane no se problem bi de how o how bi na dawo so kodan na bi na dawo so enkonua bi na dawo so na se wo yafunu uti pawo wo nya wo yie bibi niam nipadua ma techima wo fa mfichira bo se ahama samo prekese uti bia de obeposa obenu anu de obedwale de obenoa de ode besa de ode betua de ode beso ene we nyina ayira mo hwei na Kesse TV ni besra obi nua bo nua mane na nua mo nua mane na mo mfa nante afiefie mu adwama nso ensukwa so sa opetete abakosem adomankosem sunsumo hintasem ene hamanura onya ne bia jesa na Kesse TV jesa na oya de yie Kesse konkro tano Okomfo ya go kuma setafo pankro no ene Okomfo bia so de osem ye na wan oh na wan obi frame ye ne madwa me menye one me ye na zet me ye zet me na me twato kora Okomfo me na me twato me ne hwe na so odomankoma de ahama ede maame ye kasa kire banyansafo ye kasa kire badwemba fisi sumo banyansafo ye suma na mo tentene what you say na ye hwe aha bi wa ha won wa ha yi sa ha yi de wonim ebehunu ye fe no pepede awu no enkane ukọ bomba so a ye kasa bomba latre ana ya ne so me ka tetesem adomankuma sem enkane na nye na ye kasa ye ko toilet me ko private me ko hwan no na nanom se me ko ya ne so ko ja me nan me ko bomba so bomba latre me ka tetesem o me ka obi besrewu ye ko latre ye ko bomba so ye ko ya ne so toilet so no ye ka tetesem obeko ya ne so ana bomba so ana latre so no obo nsa hama woyi na ye nananom de bia papa ye to na gu ho ya ne na chi enye bibia se pepede ewu me ka asema kire wo se o de pepa oto e de ye wo ya o toilet roll o de ye wo tissue wo e wo to a koko mu akoko ta vi firi moto pa no o de ade pepa to a koko ni nyina be hye no skin disease eye yade mu ensawansawa ye gugu ni pato o ta de pepa to a ebi ntimi mu to da nyankopon de we nyina acha ye ensu nipa de se ne yampe na de ma ye benya ne pepedi wo obi ntia so beka sa de ntire fe de pepedi wo enkane no onse we pepedi wo ahai no ene ahai ya ye fe no onwono ya ahai a so wonu nya ode na ati na awe na mini mu nsuo no a enwono pa beto bewie no wodi aduane bia na onuma ye ode enkane wo ma nya fever ya de bunu na obotawe onwono pa enti ye nuanom bi firi sremba enkane no ohunu saa pepedi wo ahai ene onwono ahai no onwono ahai no ese saa onwono ahai no na ye nuanom esremfo de etro safi omo de fram ye tro me ka de ehu enti omo ye no omo nim se bia omo no omo ni papa no ena pepefo ni bi kote ya ode ye aduane bi emu mu ye ti e fa ne pepedi ewu pepe ni kote ye ni bi wu ye no ene fe pepedi ewu na onuma na enim aye onwono no omo fa na se eye onwono because se iso a ene onwono ha bai ni nyina se papa so ati ase ti de me nya pepedi ewu ti pepedi ewu yi o ta de pepa oto a se ya de se koko afifiri oto me ko ti afia me to ya me ya ene ene ma no uhunu bi da na nanom tiri popo onyankopon me enti ase ye to aso nya de akwa bontene na yakohunu ene ma ekro ma kire hama enkane hama na wo mfikyire a na nanom nya so mfaso a obi tie ne ya obi yafunu ya ne ya obi hunam tutu no bibi ni ene ma bi ni padua bi atechema na aboa no ene ye de enuro ahyewira ni nyina ama ne enkonua na opewira aduro atia gye so okokwa ibratuom e wa kirikiri na wakonya ye to aso enti atiefo mo hwede ye to aso akwa bontere ye adeshimama
yɛsa gyina ha biem aha yɛ tano aha ho fie animu ne gyina asɛm a meka sabio ama me kasa nyinaa wa bebrebe yɛn hwɛ ade aha wei yɛfɛ ne nsensan na ne din paa ne yɛfɛ na abrɛkyire bɔdwese no bɛma ne ho ayɛ mmere paa ne duro paa ne made a de bɛka ho de nya de amɛkyire yaabi bɛma ne ho ayɛ mmere na nsensan kuro yɛla opropro ho na onuanom a mɛka ne ma yɛ kyerɛ wa na nsensan kuro ya o de ne ma bɛka ho na de atadwe ka ho na asɛm bi a bɛka obetu na obawi afra atadwe no bɛma sɛ ohun nsuo kura ayɛmla me kyerɛ low sperm count ebrekire pa enso ne ya bob spray na ma we nyina ahyehye ablekire bɔdwe sɛ yɛn hwɛ ade bi wɔ hai wei yɛ fra no obrane atuata ebi so fra no abontin sudua brane atuata saa brane atuata yi ɛyɛ sekai aduro kɛse pa sekai sɛ obi de sekai twa wa entwa na aduro kɛse pa na sɛ oposa na wonom a ɛboa pa na we de mɛkyerɛ de ɛyɛ ɔbaa bia okwafi ɔbaa bia wonyem wasi obuso me nkunu obrane atuata yɛ fra no abontin sudua yi tete ahai no yam fa kakaduro tum sal ne nan awo mele duro pa no obeto akwala nte se kosua obewo akwala no a doctor emphase kai enka wa ye operation na obewo a wonte awo nka da akwala no be yise huro na wawo wafa ho na wafa ba obewo be wie so no na ho odin pintin ene we nyina ebi ne ho biem so ho ye ni mu ha kakra ya wo ma kire eyi mienu ye mfi ani hwɛ ta no da ye ni mu ha kakra ye hwɛ we ye entosi habai ene ta no da ye ni mu on se ye fie ha adwuma enti anwea gu ha afifi anwea no so onyankopɔn kyerɛ ade saa entosi habai obi etipa ye ta ha opa utita yo ya tete na fa so ende me kyerɛ uti tapa opa entosi habai tete so oso a na nsa na waso wo ho anu wagya atum na wotwe na waso oso entosi habai keke tipa yi bi ani ho e ka kyerɛ wo wonya ne ba bia jesa na Kesse TV iza kronkron ta no Okomfo na wo ya de Kesse ene be kyerɛ wo me kyerɛ wo mfikyire nkane wo fa mfikyire a so obi yale na wo fa mfikyire wo tete habai a na oposa no anom oposa ya de wo so onom na anom na ne ho atɔ no de wo so de sa no de asa enso ne enuru a ye spray ya bo e de shiwira asai we nyina ne ntosi habai wo nim secret bi wo mu obi a sɛbia mu sɛbia nya ado a woni oba wo fie onana bi wo fie odi hye bi wo fie obon se ne so na krakra me kyerɛ sɛ ayɛ sɛ obodam high fever no ntosi habai no ade a de bɛka ho de me nka nkyerɛ wo de fla na wo de so no a krakra na wayɛ no ɛte sɛ your doctor bi wo pankro no ne fan doctor acho sa doctor acho no o yɛ psychiatrist hospital doctor ya abodamfo na wo hwɛ na sɛ wo yare ne de wo kɔ na nipa no wo yɛ kikiri modiduru wa wasɛm nyere no o pa na ebi wa no tintin sei wo de boss ya pia na nsa wo bo se meat ba ko bo se o yɛ no anu mansuo no wada sentosi habai sɛ me de fla ade bi a men kan kyerɛ wo na obi a nani so na krakra me kyerɛ dam obi a high fever esi ni so me de so no a seconds obeda sesi a eyo nyankopɔn na de kyɛ yi wan fan to amaye wan fan kame yi me aha kakra ya ne fie yi ma kyerɛ nuro ko be se numo na nsia ana me boa na me kyerɛ wade yenkɔ ani mu na me kyerɛ wade ye to aso hwɛ enkase yi wei ye won kase de ye de na atiaso e wo fodo na atiaso na aka wo no e different atiefo hwe ni ye we ye nkase say highway we ye be wo e ye nkase enti obi kase kote nkase ne sa nkase ne ye omienu baako efla asase ne abo ye wa high na fa na asase ne abo no baako bi fla na we no nkase mojatuo oba mojatu no pa na duru pa Kesse baako na maka kire e ya adwuma te se nyinam prem ebetwa
Nyankopon de kyɛ wan fa ma ye ye wa ha bi wa ha ye hwɛ ade ye Onyankopon de ma ye na za ta fom we ne fa na adwira no bi a ota follow me pa na Kesse TV we ya adwira pa ene wo busumulu adwira tie ni ye we ya adwira na adwira no we na meka se fi kan na posa na odi shiretum na odwale a ema hote ema laki bibi a wo ye koso enka na tete wo no se obi wu na se nananom kwa asie kosie no a wo fre se ye beba no bo se panyini na posa aba bi de si ekwan na no na nsuogu ho oba ya no obobi na de ahoro wonsa na de bi ahoro wanim ahaba ni na nananom ma ya kire se ukọ adwaye ukọ asie no efi na akofa de be afie ya ma unfa fi nfa wura fie ento hu bobi horo nsa na de bi ahoro wanim ansa na wura fie ho adwira no odi dwale ete ho obi a ne kra yale ye de te ho no wanoa ofu to ukosia miensa oye be ma kosia miensa oye oba kosia nan etiefo ntie ni ye oba sunsum ye nan be ma sunsum ye miensa na nti se obi ye be oba ho adwuma no okofa de miensa no oye be ma ho adwuma okofa na enya adwuma ti na akomfo bebre malamfo bebre adunsifo bebre woseme ye we adwuma na anya adwuma onim hwe efredi entia ye ba mo se bible say Nyankopon ma be ma da ho ena ho no yi ne oba ne be ma ne mfem pare na ode bo oba emra oba no sori no se we ne me dompe we ne me hunam me bo ana na se ye no kra dia ne ekoba na sei obi a wo yesunsum nipa bia so ye komfo so ye malam so ye dunsini so ye timamu se wo ye sebe limam obi onum sunsun sem bia nim se oba sunsum ye nan be ma sunsum ye miensa ekoba na sei ne yi be ma mfem pare ne bo oba na oba sunsum ye nan na be ma de miensa eye sunsum hintasem Nyankopon ne boye wonte ase akobisa nyame kwabla Kesse na bebisa me enti sa wo de gra o ye oba bia ho adwuma na me fa sa de adi aboa ahwefo a ehwe me wo ye sunsum dwuma na o ye oba ho adwuma sa de no wo de ade bi na etumatum de na fa oba ne de enan be ma de miensa no kofo oba de miensa enye yi bochi aba akotutu me kiro hintasem no ti adwira yi ye de dwira ye ho e malaki e gifi efri ni pa akwam wo hu na ha kakra ye o ye hwai ahai ba ku bi so wa hai ye de Nyankopon nananom ase ye fa ne kakadwadwe esaboa obi an ho aye mre obi asebe be ma sebe ne be mam eye mre ete se akoye sensensan no ene ni nyina ekobo eyi me nkyere ne mam nkodi efiri se me ka se obi afa pen a wo tworo onso de koye adwuma na ye woni ma de a obeye de abata ho ama na ye adwuma obeye na enya adwuma obeka se na kyere me wan kyerem yiye nyame na me be kyere okwa no so ade a be buo nipa asetrem kakra bi de ya instant awose nipa no ekọ owuo mu ana oha mu a awose de buo no de me kyere fi se me do nipa enipa ntina me ho na mmade de be kwa de dipu de me nkyere enti we kakadwu adwi oti a won abose sufita afirim hwe won se sufita afiri ho so on se sufita afiri mu ba san sufita we afiri mu ba no esiesie be ma hunsuo papa be ma hunsuo agene obi betimi no oba da enso ofo oba na onyem da na de ye no me ka asema kire me da ase ye to aso kakra bi wili enko ani mo engineer ahaya blind wie abai bi wa ha ye fa na confirm tikro we eso aba enyini entina obo se so aba white ne tu apampamu ye fa na confirm tikro a confirm tikro we de kamia ye se minua bi anim a confirm tikro yetime de sa yetime nuanom we obi a yato na du pa yato na du me de fly drobi me posa ubedwale prem me fa akonya we so yesi ato obi adu ya be yi mpane afiri ne mu ya be yi enadoa ya be yi or say huku ye fense drawa afiri ne mu me nyintum enipa no wonte won ye de pane be wo no ye de drawa be wo no ye de dadoa be wo no nipa no tu no mframem enti so obi etu obi adu na pese sa pane ne drawa na woni mu a ye de ha ma na yiye ha ma bika ho a confirm tikro ye de sososo
ene we nyina enam spray ya bobo ni nyina ya dai ahiri nyina on se enimu akakra ye mo spray ya do kekenti no betima kire mu nuro be se ko be se du ye ntie ye hwa akakra ye ahahai ye hwa wo ya Asante akowe so se wati ahahai bi dia ye fa no onyamengu na mawu nyamengu ena mawu saa habai wo se da onyankopon bewu no saa da no nso be dai obewu ya fa no nyamengu na maye dai ena mawu ya wo ba ene wo be ma ya wo ne ba ene wo be ma aha ne be ma no ne be ma na ba ku bi si ha ba bi me be kira wo ne ba no wei ne ba ni onyamengu ena mawu wo se da onyankopon bewu no saa da no obewu ahabai we di no wo se da nyankopon bewu no saa da no ena obewu tie fa no nyamengu na mawu saa ahabai ye nananom edo afu a na se ebi pia afu no mu a enam se nani edin a wo se da nyame bewu no obewu nti no enwu ahai ne nhye enti nananom tu a eti abai no etutu ase ewia a na wabobo ne sei na wapadua ye ebo ho na wo de ahabai na hyedua ne ntem se de be ya o de to a ebesa asore wo ya ne hwe a enye yie enti wo se da onyankopon bewu no saa da no obewu saa ahabai we minura a meye me de hye me moto na me de ma odi a obi biere no ho ye ta no ba me de saa ahabai we bi be ye adura ma wadi ana me de be ye semina ma wadware a onipa de sembe to ayi obi bia ma na kan oda na emom ya wakasa ye kan ya e di sika coins ena be ye ene ye de ate ahabai na ye wi a odi aye ho adwuma onya ne ba bia gise na Kesse TV ahefo mugu so ehwe na Kesse TV saa habai mo hwe ade ai eso aba na habai na eso no eso aba te se toma sebe ahwene ye hwe ebi ni habai ebi ni wahunu on se ete se toma wo eso a etimi colors ahodo bebre ahabai mo hwe ni ye on se ete se sere enso nya sere o onyankopon de habai che no okọ ebunoma mu a se de saa na ye fre no owuo amama nkamasem owuo amama nkamasem saa habai we hwe e different for esere o ena eso aba no we eso aba yetimi sena de to yensa yetimi de sena e de to yasene ete se ahwene ye fre no owuo wa amama nkamasem akwada bi wo ho a akwala bi wo ho a o de ne ko doctor ne ade be chi wo yare o de ne ko na ade be chi wo yare da bia wo yare da bia wa ye no fin da bia wa ye soro wa ye troka madam fu bi ne kan ya akwala sa ne fan trofin doas wa tro wa doa da bia ontimi nidi ontimi nya hwe wo bon se da bia yade nko a wa ye soro kan me ka chiro opi ye fa no owuo amama nkamasem na so tete habai wo ya obaye nyankama dibi na ye nyankama de no a obepepra ya ye de pla obetuma akoma enson ne ye de nyankama de no na maye na migare akwala no a saa akwala ade kye no yale ade kye wo yale ade kye watoro ono ntimi hu na brabo da bia onyini da tra na otoro enye se wo bubu o na enso so da bia ya de nya no kwai owu amama nkamasem me de nyankama de nyina ne praye ma akoma nson e de ya amane no na me de dwale akwala no yade sasa bonsam kwa ne kura mu a obejem onya ne ba bia gese na Kesse ho me da ase ye ku enim kakra bi ye guso a bodi ahabai e da bi me kire e bia na anu obi oba bi ne moje etuno wo de me nka asem bia nkire wo twa bodi ahabai fato from say fani pedi gina so emoja ni bi soro so say kraw bodi ahabai no emoja no a etu oba no e be twa trans enyankopon tirimopo oti ana oba na emoja etu no onyina so say ni moja ni bi gusu say kraw ya emoja na etu no ano no unya ne ba bia agese na Kesse yeso ya ade ye kronkron no mikuta dro maako me nyesa me dwama no mo mikuta dro bro be 1000 metwa chiro de bia ye se metwa bondro maako bro de wa kyerɛw entina yade ma me nsam nko no
enti na me ye seminar konfo bia ni ho enti na me ye drama wa oboa nyese me dwama num efise mpanimfo se wonko obi afom da wo so wonko no wekuafo menim de ameka ana obi a woni me eba me ncha bia na waba me ncha ni madwuma me ye nya afi na bedwuma num abekere wo yenhwe ahaye ahaye bi obode no ho ye fa no esai sa esai uhunu se ohene bi wu ana panyini bi wu a sa habai wo ye wo ohene bi ana panyini bi wu na omabobɔ no saa na omo de adweno te se sabia mu sabia nyaado komu ade chin na omo de ato omo komu eda omo komu a na omo de ya amane ne bi omo fra kobere ye fa ni swai saa eswai be ka chiro prin obi a ne kase ho atechima me kire obi a ne namu obu metiti bi wie na me pe emekoma akoma enson bi butre ne mabutre amamle ne kasa meka de me nka nkyerɛw o de kyerɛ so a ne nan nyina betoa onyankopɔn ne de kyɛ mi enye obi ha me da ba se ye kwa ani mu kakra bi ye radio ye empanimfo se ansa na blanka so be siniti ase no na wode asase ka kyerɛ no ye ka blanka so ye abe na si hɔ yi na abe ne nkomu pa na esimu no Shadi amo hwe ni nkomo hwe ade de aye. On se abobo soro nkokora. Kamla ma pinya kakra. Pinya. Meba. Hwe ni nkomo no hwe enie. We na mepe. Wo huru hwe. So hu. We ne fa na brankanso no. Brankanso no ye abeno amu na ni nkomo no. Wey sum solefo ebi kura de ye adwuma omo na omo ye ade omo bo no kurukuru wa na omo ye ne tese che no na ade atu kom omo fa ni David obi wo so a na omo akopɛ doa na omo bo kokɔ ana bibre kokɔ bibre tuntum bibre fita no abo afa ho wo de tu komu a ebre ne maboni bi ase ade boni bi enu obetuma ba ho na bibia be ye bi asokoso na eno na se eduru bro nya bla omo se ye kɔ Palm Sunday mrenkanso kwasi ada no we ene ye kɔpɛ na we ye tini nkomu no a ede ye nyankama de mawo bibia enu a wo ya enye ye fi se dua nyina wo so a ebeka abe eno no ahwefo ye gusu a ye toa so no ye wo ahai bi wa engineer fato so ba me kire wade ai we on se ahabai esoso ayi bi etwetwa so ye susu ano ne ye friend police e bi so friend soldier na emom edin pa ye de friend no ye friend jinantwi nteni ye yesusu ano ne ye fa ne se police akyekimi o ukọ afo ma bon se ye nananom na atwetwe om ntadiem so ye fa ne jinantwi eso aba so ha yellow enti mpanimfo se de amfofo pani se jinantwi abobidie on se abobidie tum on se na yina abobi ayetum tempanimfo se de amfofo pani se jinantwi wabobidie wate ase de amfofo pani se jinantwi ayedai abobidie jinantwi no sa jinantwi meka ade ye pa akire obi a ete esi nani so nani tae ne ya we de me de becha mu me kire mu complete if se wiase ni padua ne kanea ani enya bible ne kan yo ye nanam ne kato ho no me de kire bible no maka cham se kasa bia ye ka bia ye nanam kan dada nya bible ne be kire yi fi se aboa ketekire se nya ne bibi ni kan ka bia kan ne ka wana ne kom jinantwi obi a etesi wani so ana wo ho wani tae o ya pa
wani no inside no in no emu tibi tutu pa etepese esi wani so enti ba wani ebeduru animu no a wani betima sei enti wo ho a na wotwe bia wo ho a na watete ahaban no bi otete a ensuo mu pa posa oposa ensuo bebem so hwe na wa anya no dodo a hwe on se mensam ayi green so ho mensam ensuo mu pa enti oposa na ensuo no nya no dodo se de wo pa hwe we kito ekura on se ensuo na so agu mensam na aten do kakra no oposa emfa hwe ntum enya ne hwe faso wani kosua no so wani no so se ba akokra ne hawa so ni mienu etiefo ne ahwefo nhwe ne yie ntie ne yie pa se empanimfo se ani nya na hwenanya se o problem wo wani na se ye so adwuma problem no de wo so do so bi afaso de problem ni no susu bi anya sa efiri ba akono a ebe transfer ba akono so me ye doctor o me ye doctor hwe yare enya doctor na obi a okosko body degree obi okuta no hwe yade wonima ahabai otia habai kasa oye doctor me ka smacho enche bia nyankopon me ahoden na nanam to bosupagu ye so a enche bia mi bebie heba hospital Kesse pa ya ye be yenuro Bekwai dwama so na me medro si efomu a ho ne nipa be hu sampa oketepo na okotre sedin na emom onse ho na me fi se ade ne tifiri me no odoma nko bo ade obolbole bo ade odo bia asem na ne nkra bia ne ade obe na asase so ama no sa opɛ sa wo mpɛ oyo nyankopɔn tiri mu pɔ wonte ase a ko bisa nyankopɔn yɛn hwɛ aha bi wɔ ha ɛyɛ wonderful nwanwa yie pa engineer fo libera ade yi pa to fa kamera ne beto so ma me pa cho hwɛ ha ba yie ne sie hwɛ we fa to so ma me sa ha ba we empanfo fa efa no bomagu achi bowuma egu achi ene matu no hwade e onse eya haba yo hwese obo ne magu na achi wo se onse aso ayibi nkuru egu ase he prekese onyankopon ho onyame ho yie papa ye fe no bowmagu achi sa bowmagu achi obia me pa chopi muntie ne ye obia fever ta ha pa no anom mojablo so etimi ye ho adwuma kakra pa me pa chaw se wo nu fever dro bi a nom typhoid no nenom obia oye matwakuro mekire ho aduro o de ya afa bi ka ho se o nu fever dro bi a nom a eya bibidro pa mesre wo se ebetimi a pebo magu achi ana jaundice bo magu achi fafra nanu a na ebe ma bibia bi ebeko bo magu achi eye adwuma papa na sa bo magu achi eye lucky aduro pa me de fra aduro yesemna ma wo dwale a na me de oil bi e fa no 6 flowers de ka ho ma wa me pa cha opi me class ma kire wo ton a ye beto udua ebeso o lucky ebegyina ama wo so afanto pa fra nyame moye e fever aduro e jaundice aduro eye de ma hudu bi o nua aduro anu ma ye mojamu yade aduro bi a opa fa pebo magu achi fa bi frem na me show bo se obefa onto papa efra onyankopon emoaye yenkwai ahwefo ye hwa aduro we abai we minim se ebi behu apia habai apia etigu so na hu dwa apia etigu nipa so na wo hu na mane no na habai no uti we ya otia bro ye kasa bro pe edua fa boboso udi dua boboso a bro anu aposa ne sei utrinwi fatwi trinwi nim se wo se betrinwi na aye kokko eduru ba bia mbo se na Kesse metrinwi no aye tuntuntu ba kase abo enye metrinwi egumiti so yi enye abo abi nwi o ena enye bro ne wo trinwi o eye mi ami trinwi
enye se me tiri nwimpo na me ni tiri nwi na enso a enka me mpese yi ke egumi na ase eduru ba bi abohu na se me mpese no obehu ase obeka se de ahoma e na abo edamu hu na beka se ye na mma so se de ayere no wei wo de fa tiri nwi no si a na watwi ni sei ma nsan kɔ faako we me kire rasta ana wa pese oda utiri nwi onyankopɔn yomo no wo de ya utiri nwi no nyina ba ye black na asia so bedi da wote se de abo no enti se mu hu se me tiri nwi duru ma bi a se won sa asia fu enche bi enkosi be se next week na wotwe ebesimu no eba no bo se me tiri nwi na ye black obeka se abo eye sa apia ahabai obi a opeso hu no on de on tap ahabai ni bi no on posa ne nsa wo wi na nsa be tutututu se bidie me mpesa me nsa be yetum na kamata ade no mu nti no e na man ya be te kire me de ato no apia ahabai no me kire ahabai bi no pe ye de asi yen hwai bofra ahabai bofre ne sie wahuru obi okro hu bofra ahabai a che papa bofra ahabai ne sie bofe bema ahabai ana bofra ahabai mu atitiri mutaye ayemwa pa na ayemwa no eduru mebi amose yade asim titiri se nkoko na omone posa ahabai no fa flansuo na fasi wo omudi nyina abo akokɔ oni won oyale wo ne nsunum abo akokɔ bi atiefo ntie ne yi abo akokɔ enko na mabondie wo oyale wo ne nsunum enti sa wo ye nkokɔ pa fie nkokɔ ne nkokɔ dɔso na nkokɔ bosi yade asim na omo kotie fi na omo ye chakochako no oposa ahabai ne bia posa ne keke fa flansuo ne nyensu a omo nom onum ni nyina yade na wo ne nsunum ni nyina obekotie fi agu na nsa pepe no mo ni nyina so regina wo kire benyi me kire se bo fra ahabai no so no de adwan no o de sa yamkuro bia ni ho eche no kum yamkuro papa osa na sefo nyina eti se me ye osa duro de mawa oboa because me kotanuro ma kuma osa duro ma kuma ko be se enson eni akire be kakari nyina bom na me noa e de bom na me de ma no ma sasabon sam kwa na tu yafunu no mu a obetwe no ho ama oyamkuro na wu me da aha akonfam tikura na me kire no on se eni on se sina pampem he akonfam tikura no me de ka kire mo na me pese ba ko na me te kire mo na Ashanti no na pampem no bibia me se on se ayi bi so akonfam tikura enti obi oni mabo akonfam bia bon se na pampem no se na tie na nanom fa na akonfam tikura enti ho adura me kire ya na me kire mfato ho se enyini ye enti no bibia nsi na pampem no e bia na ehwefo hwe no nyame amwo na okote aduro bia enye noa na akwakosa no ho yade ne akonya ohaw akonya problem enti ope bia confirm tikro no a me kire ye no a wo se na pampam no hwese white bi so sei no ti ye da nyankopon na nanom ase fi se bitumla na ma kire sie me mpese me kire aduro bi na obi anhunu ye na akote aduro flo bi na kina kofa ohaw ene abeble se dia ma no fi se obi a okobla wu na osompafin me kire na Kesse TV na mo hwe onyuna ye ka no onyuno no keto ne bi nie ayefo amo hwe na Kesse TV oh malam betu abegina malam me aminu malam ba kono no eti ayefo amo hwe na Kesse TV a me me bra panyi malam onso o me nchen oye ni papa enti ayefo amo hwe na Kesse TV me aminu ano no enti me kira ha ma no ewiase de wo di mpa ne yebo ifi se oye nipa bonefo a kamemfa no emi gina ha enti se mo hwe mia madam fu malam a onto so no na malam alasa madawdo ma oye ni papa ne wiase de me nsoso nsem fon so se de munni me enti no me nipa bone de me mpese nipa bone beba me nchen enti se musumu hu no a ebia na okohia ne baabi ebia ne nipa bi wo amanone abrochire krokro bi so ana kro bi so na se na Kesse ahwefo ya mo hwe na Kesse TV madawroma na mahu na mo hu se mo amunua malam ene ne mahu no enti etraso ye church no ye hwe amango habai amango ne so no na amango no bonabena obonabena no a me ka asema kirewo obonabena no a titiriwo akola ne obi a ne yamta ha no ana fiva kura hawa na sa wonu aduro bi afiva aduro bi a amango na bena na nkasa bo
faflam nanu a nanom obadwonso bibia to agu akwala bi so akodi amango ba akwala bi wotumi di amango sa afi okotie fe na ntoso so amango kro no a wadi amanto so bona bena ni bi nanu a ema nonom ebejai medase ahwefo bukusu a mo hwe na Kesse TV mo a mo hwe na Kesse TV ahwefo madofo na Kesse ena ekiremu ye hwa haba we ye ahaba we ebi fra no sabi na ntwibini ebi fra no na ntwibini na ye nuanom anwonafo omo fra no gusukunu ase chese okunafo ebesere sa semenen ye de fra niema ye lucky dropa Kesse pa sa have ayi ebi fra na ntwibini ebi ye nuanom anwonafo fra no gusukunu no de ba Asante Kesse mu a ase chese okunafo ebesere de di fra niema enti na me semena me ye no ebi ni wiase bebia we a me kan obi afa pen o chorochoro okoka na me bia bom enya hwe enhame efri se wo di mpa na ebo ofru dua pa na pia wo nyame mo aye o me yenti ase o me yenkai tete atempon no na beboa ye gusu a kakra bia kakra ye hwa de we ya abeni abe ye wade bi wo abe no ho esensan ho ye fe no aya na sa aya no mididua yi e de pre e de akere adasana oho enu ni ye fe na aya yade a oyale a na aye mo twakuru typhoid ene na sefo no ene de me de che enya hwe uye bia wo de ta no anom a fa ade we fa ka o penyame bia abna aka nuro be mi ensa de me mfa nka ho mfa ma na mom wo de ta no anom keke aya no so pa pe abe ho de fese bia nyina wo so a e ka be ahwefo a mo hwe na Kesse TV ena me chekere no enura hodo a me cheche mo enkane no enna nso odoma nkoma bo ade onim nipa setena ene se aduane ye die ekoyeyem ye be yale ye ho be nipadua ho betechema enti onyankopon bo wiase ne de maye no ode hamade kan ye ho se ye mmoa ye ho ne emfadin dua no obi se bible se ye ni dua na ba ne emfa haban sare ye ho yalewa enye bible ne kan ye na no kaka sanda hoda de no mo retwere ye nana no obi yale a ofa mfikira otete adura wasa wanu abi wanom ne ho atolo wasabi watua bi odi bia so onya ne fa ahodie na na yempa bibia hunu mpa bibia nsuanti no ene di bibia ye bible akosi bi onim fa bible ma wiase no ne nananom ke kasa dada ye nananom kuta omo hama ye kire abofra kwai ye teti nipa ye nya nipa enempo no ye nipa te saboa enka ne ye teti nipa akwala mpo ye kire o kasa abeka ye kire o kwa ye befa so abedidie udidi esisusu wi sawano enchim wano udidi ese twen wonsa nantie mpo nantie akwa ya befa so anante no e kire obobre ene wusu no ban ene akwala nantie a nasi fom o twene na ase omu panyini okunkon omu ade onfele ade onsura ade ne tete nipa tinana odoma ko obo ade no ode hamade kan nipa bra bom ni asetram se ye didi no ye ho nipa dua mo betechema etu odi nuro ni ama ebo ye ho ban se yenye na yenum yensabi yentuabi yenu obi num nyemfa bi nso na mwo ye me asetram ntimi ko yie maye ya to ne ma nyina ato atwene enu nti ene opa ha makra wo fie kura afikira ade asa ho yare a unya bi onyankopon mwo ye o me yenti ase na sabi yanka tete atempo no se de yanka ne nipa timi nyina 140 years no oti ase abrewa okofuom okodo obubuja onu aduane osoa ene enipa nyini abaya na nesisi achia abrantie na nesisi achim efise yanka tete atempo no ne mpo ne yape ene yanyina che onipa ongu yiso no asesa na brabo aye basa efise yakwati tete atempo no na Kesse TV na ahwefo mowe we ya fichiro
ha ye hwa abaye engineer fatu so mame sa habai oba ta bia no a wonim ye fa no entum akwala asabra ta ha no pa akwala bi wa asabra no woni yem okotefia e green okotefia e green asabla ba akwala ho ha kwala papa enti sa duro we di aba type a ya aba type pa sabia mu sabia nyaado ofirifie because ofirifie a wate ne pese mcho na ase ebi anim entum no enti obi a oba akwala no de bia wo yare ne yem okotefia green asabra moa ha no wotete bia yam fasa akwala no yade no emmoa no a ewa akwala ne yem no ni nyina omu nyina se betu ama oba no okotefia ye green no obekọ toilet papa echese nipa na akotefia ama akwala na fara ntuma pefla entum ene nyame ada wo man se sam ha prekesin de nyankopon na nanom ase se eno so wa kire yale na mfichire ugusua wo hwe na na kesi tibi ye kire ade twatwo kura if you say ye na mfichire ne fie so enne me kwa bontene epie koyi sraka ekwocheche niema kakra edema sebe moblofo ayalefo sede de bia duru me bia timi twade betu tv so mahwe no efia da bia me koye sraka ukotre kwa o ma stress de no moblofo no esenska kakra ma kocha mo be so no me de kakra metimi no ma cheche eniema bi na metoto a no ma toto no ma kocha ma wo sede ebere bi atwam munim no odaworo ma ya eduru idi ada no me koche sebe enuane ne niema kakra ani butade ma ye nuanom muslimifo a na wo tre nkwa ho o ma sebe omuni bi no sa afia da bia me koye saka be me firi saka ba enti na me shatale fita me hye me chakokoyi enti kire hwade eduru a sesi a ye na mfichire ne aba kire enti be besia eda foforo ye beto aso me hye tiefo bo se ebia bi atwam ye kokwayem ekwache kire nduro eno ne part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 me kire nduro bro be 1000 no mo hu se wo ye Okomfo na wunim hahama sabio o te se de wasaka poma no wanwam wudi agoro efisa akom eni aduro yenkwati aduro mra eni ahabai so nya na wo wiram na ahabai be na akwati dia besa ya de wunim de so ben ne kirew yenwe wei me kire mo adwira wei adwira ne panyini ne ye fa no busumuru adwira no se wo dwadwira wo ho o ye bibidi adwale laki eduro oposa udi dwale se de me kire o se adwira me di ka kire mo no we ne papa ni ye fa no busumuru adwira sa abai we ebi kura de ye aduane edi esa ya de papa ebo ni padua pa na wu dwale a ana wo ye bi na de flamu a laki eduro no me na me ka kire wo me wo laki eduro ma akoma ku different enti se me yesem na ama na me yi nku ama wa hu se ntina me daso nko ewo nana no mu no nyame moaye o me yanti ase enti me kire adwira me kyem se busumula adwira no ene si wo no so hu ebi kura so de aduane bi enkokọ omudi papa sa abai we busumuru adwira no adwira apanyini no ifa cho me damase sa hwefo manya adaje no matie ne nyame moa mo ene fie nyame nye obi akoma so ade ma no nana Kesse fans bia o ya de fans nyame nye obi akoma so ade ma no obi frɛ me na no wose nana mahwe wache pa mi papa bi frɛ me na mi papa owo Queen Krum London ka west ne de nka LONDON ka London o enso yesi London ebi si London ebi den ka London mi papa o frɛ me na no o frɛ me London memu o ka chem se nana kwa me nkroma agifa hodie nyina na wo ho ade akwa me nkroma be ye no nye no ne mpanimfo aba no ye president fo aba o moye na bi ye nyansafo mensama meka bia ni program bia na Kesse TV bia no no kro wahwe me ache na enura enura da ya woi e kan wakoma se frɛ me o frɛ me na nsuo to ne network ne nye me no kasa akwa ache me papa me da wase eja wo me fa sunsum ta me chiwate entina mkase na Kesse TV die sebe abadwemba ne abanyansafo
omo epe bibie sua obi odwene kwachiri ena ehwe o nhwe na Kesse TV ma Okomfo banza bi ntimi mu nyu sika da obi ntimi na ada o da free say sende ma mi yi sika kire o fesika we beji sika ma mi nhyira so ma wo di gold akoba bi ukuta gold Okomfo bi age sofo bi age wo se me bompa ye hyira so azan o pe wo bu age obi biere na obi beto bu age sika da so obi so obeye mpa ba ma ana obeye ade ma instant wo wonye na je wa ade ma fa ma me na mi nhyira so ma eye kro no eye azan eye sisire ifi say ekura ye age na flato ene nipa ni brade mesra mo mesa fa kwanya we so aka kira hwefo say emu obi medada o TV say baby asem ye ka Okomfo omoboa azanfo nko a enti mo ani na ho nye obi a na ye ta Okomfo nyame nhyira mo nye obi akoma so ade mo medamase bye bye.